ko to gese me mfa ne bone nche no ana me mfa bone be na nche wo dia bone no waye ya no na me so ne ko ana wo sa me nko ana ye se me se fisa mfa mbamba bia mfa me a antonso nyama nku se wo so se ntesa antonso nyama nku wo ya de no so enka so ya de na aba so no na me se ei obo me dia wo se ane afede eye kakra na me de me koda makonwam me da wa kakra no asora ba da me sere bo me na adua no me sere wa na mayo bone we do ya bone a e so de che no na ye mbone a anka ma pere na me si no me de me no ni dua dani bia ave na tamoko ntina about 10:30 me firi ko tena bonto ave me so ni mame abrewa bi mame panimu be sorry nya onya abre mame panimu bi oton niam wo entribo ho station oton bags no ni mame na ba ho ba ya wo se mame no se da me sire wo yiri se odwa ato wo edua no opese odane na me se mame eni ni dua bia edane me mo dua ti o no na abo no hu dua dia eni won koye kwankro bo fa so a obekwa ko dan dua me se dua edane nantoa ye nane ne ha papa Nsem no atiefo Nsem pa ne nso ye bre ye ko Prophet Joseph Bensa ona ohwe abantie mu adie eman me hwe se hunhu bi de di na kire efie den antie ema brante ofa ye papa bi otabo adwumadie pa o South Africa also obema 2.8 na chese wanye skabro so wanya 2.5 fe to ma 2.8 wanya ne abro so mroso o enfa goto nkwana to yo ya de ma we fa ko ton kwala to e kra na mum enye ne no de ba da me sabe keska no prof ya wie ma no ya go plante odi ni design just ora twe ojo frema kwesi yo akwesi se honhom bi oda honhom ne da nyoma bebre koso ne life mu onye ska ontimi mfa mbobra toys no de toto no peso hu se no na honhom bi ne ha no amra mi senifa enya honhom a enko benkum ten cheza bedi fa honhom bi ha no ye pese hu se sa honhom we eden beye amra mi senifa bosuma enko benkum okay ya bosum ne ha no na we na free fa efri ono ana ma me side amra mi senifa de papa side enko benkum okay ade ni free ono ana ma me mabusuanim enya ne papa de bia wa kwagye na hante no efiri ma me na busuanim black of we de anya problem bia nyame ya adoma akina omra mba bia me wo no meyi ni na efiri ni so we de no ai ena black of ade ba kom se on se omo an omokote ayan ketenkete no amanfo nka hu se na duro de me wo pa nya fadi agro ene ne de matumi ama oda dodo abedi wankasa hu a du de opa na wajai no no de mo obi a wasa problem ni bibia nka na kuma nto de yem akina won hia me na black of ye behwe papa de nso anase bibia no ho ebehwe ai ebredinti okay ena ye timi anfre maame no eti kampesen ke frɛ maame nansa na ha nyampo kira akina yesre wa behwe papa de mmae okay mate wadaruma mate esre wa de okire nya abotre kura oba mema no ahwema de bia mabe ade be wura maso abo bi ya wo susa bese 2 years ni mfiri no oda susu oda su wo problem prof yo Prophet Joseph Mensa dodo na abomemrane akwapa no kwafo Prophet Joseph Mensa makase afiwei nipa bia wo nkwa ne sa afra sa biem mede nyoma mede Bible mu nsem bia ba eno na mede sesa nipa hyeble eno no de friend prosperity sana brofokasem ne yebeka no twi kasem de friend yedie e kan ho a utumi ko wanim wa abrabom ho adanse mede start ye nche but ho adanse de mintumi wo bia wa bɔ brabo de ugina na ugina ye hia sa nipa no nyame bo akina ewo me ho wo de oba aso pese ko wanim wa abrabom me nyame na meka wankasa mema 6 months pe wankasa from 1 month ko no wa baba beka mu asama kire me no kasa obi tie ye wa abrochire wa bɔ brasa so many years de ugina na ugina nyame ya adom a flamela na me de tutu dwa no na wankasa yanka ho asem na menye bi na de memfanse no anase unipa bi wa ha
me unipa no mbeje no mfansa no na wankasa obeka anya me na meka Prophet Joseph Mensah me telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and 0504 604122 0504 604122 Prophet Joseph Mensah safi 2020 ya yesimu nyale de me de yale ya metamfo wo yale na adade mu na de achima na nkwa nya abotre nyame ya adom achina hia me ewetimetim tebuom bola junction obi oyale spinal cord a odi achinya a enko obehu me pepepa me de tu aduro so spinal cord ni se etumeme ye ni na afiri ho na dance ya wa ha me de metumla na ma kiresie nyame ya adom a Sunday ebo 10:45 kwa Sunday wudi nyaso na tie sa dance we nyale amasa ene omo amama omo akomu animu ablabom nyoma bi asesa ma omo wudi nyaso na tie me ewo ho wankasa beka nyame na meka emfa stroke yale na ada oso ache ne mfa nhefie ma nye sabiem yale ne obi o ha wo mogyamu yale aye HIV odi achinya enko nyame ya adom achina metena se afashi ame na hwe ade enyame na meka me wona danse bebre enya wo de na fe na me beye me mebo ama na afiri wo so enti wa sa ha oni bi wo so na fa bedame yale bi te se hepatitis B fa bedame obi o ha wo asam aye ni problem awo na esi yehwehwem ne ehu ba bia problem ni firi obi o ha oba na wo problem be ma na wo problem omu nyina wo problems ye betumi ahwe ni nyina na ya kire ne ya de wato adros na ni nyina akọ obi won so ane de ne nye physical obi won so ane de ne sunsu mu ade ye behwe ni nyina na ya kire wo enenye manko ana enwu mema nyina wo problems nti obonso mbehia omu nyina betena saa na awo ma eno na Prophet Joseph Mensah ya fa to ye ho so a ye sa adwuma na ye yiyi saa haw ni nyina free nipa so me hu adanse ye mintumi Prophet Joseph Mensah me telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and 0504 604122 0504 604122 and na ya kan obi so obi o ha na ne be mani sha opese ne be mani ye kese nyame ya adom a wo de hia me aye kina na me nkyerɛkyerɛ na kwan na wo de hwɛ sɛ enye kese ana de open edu anu agyae sana Prophet Joseph Mensah me de edu limit a opa wo de agyae open kakraka sa team makra wo de yekɔ wani menyame na meka ena obi wo hon so a ena me di kaka no wabɔ brasa a ohunu ho ano ekina hia me the protection oil nwanwa so bi aba Psalm 91 oban Nhyira FM ha anye na ebi wo Nhyira FM enni nua Psalm 23 Paulina Esapon wokonongo ebi wo ho ena wokɔ ye friends nkɔkɔ nso a udu mame ekobam dwakɛsie n'achi ho ɔno nso wo bi wo ho a ɔmamwo nkɔkɔ ne mpata mu no kɔnɔ nkɔkɔ no mame ekobam dwakɛsie n'achi owo bi saa na udu anyina mu so abɔbɔbɔ bɔso a ɔno nso wo bi wo ho nti wo bi a bibi ha wo sɛ ye honhom hwehwɛmu sɛ ade bi a wo ya wo nkɔwani mu no nyame ya adom a ɛkyena kumase ha ne de muntie ne ye kumase ha no mi wɔ etimetim tebuom bola junction ɛyɛ juada ene mehwɛ nkrɔfo metenase na enya agrokra ɛkyena nyame boa me wɔ hɔ metenase ɛyɛ juada na benada pɛ meni kumase krom ha biem ɛjuada na benada pa ho a meni ha biem na wo ba me hɔ nso ahyɛnsode a wo behu nie wo fa car na wo fa car wɔ tebuom bola junction hɔ a ka kyerɛ driver ne sɛ wonsi wɔ police signboard no police station signboard na ɛwɔ hɔ no onsi wo ho wunye si pe eyemfuturo kwan na obefa so ekwan ne da wonsa benkum enna wonsa nifa eda wonsa benkum ekwan na obefa so no wo ban so aka hu se obehu dan bi a yaye eagle a ye kode esi so wo ba me ho no wo hu sa ahyansudie we bi a Prophet Joseph Mensah ka hu se wa fa wrong place enye me ho enti na me di me telephone number studio no frɛ me o ba police amod ubon se si junction me junction no so pepepe na si unya blanche won sa benkum na me kwan na nam so a wo ba no obaba beto se dan bi so ayaye eagle code esi so o ba me telephone number si ni frɛ bi 055 44 77 959 055 44 77
959 and 0504 604122 0504 604122 omo Accra ne Mpata mu no me wo Amasama Stadium Junction aho ne yawoda ene memenda enkokɔ ne Mpata mu nyinaa de me wo honum kwasi adanko a na mehwe nkrofo kwasi ada Trado Salvation School nkokɔ Trado Salvation School kwasi adanko a na mehwe nkrofo wo a wo de hia adwunu mu aka na wo di na chi a enko no fa ne bra obeka nyame na meka yale bi te say diabetes any pressure a wodi achinya no fa bedame obi o low pressure doctor ka chenso o low pressure and the danger kura wo de wo yeti ase ewuo wonam obi kura ho pimo na mpimo ya otumi wu ene na opoli ase o wo ko no wa poli na wawu low pressure nyame adoma echina fa bedame sisi ade emfa yale enko wuo gise bia obre na aso obre nso nyama yale enkum kache yale se sisi ade me no to kwanta ya pai Prophet Joseph Mensah Black Coffee me blenam sanya ya blewi enti to aso Sabre boafo so mami ti osimane yako me ofisi e kwa no we de emse china e beto e papa de no so enti no menchia me mami bo UK a friend Mauzi your meeting case fisherman assembly woman no baby ama obia me moajo echia papa ne mami sewa ana madam comfort sidu amunyina wo UK amunyina wo madam comfort chances ya me munyina ajo na afim papa Mr Baini ono ba Rose Baini monso moajo na Prophet Kofi Owusu abandoning the spirit of fire ministry ebo akwa manhia papa ebia obia no oba me ma wo ajo na afi me auntie ya chama na madam comfort owo New Jersey ewo America almost so me mo majo friends of Kwesibuafo echie mu nyina me na kwa me so ewo New York City one Nhyira Emilia ene ne sofo Pastor Shalif Raboni Christ Centered Ministry asafu nyina enchia enkomamo sana meko Pamplona makochia sofo yima ene Holy Spirit asafu menyina sana fire for fire worldwide prayer center and prayer ministry aida agene boate o Germany edano ene abusuani nyina encha kese na abdema ominu aba abrempoku ya ne gina mo beduru Ghana ha mo Ghana sada ena akosu boate ma United States of Nyanchine ne ase akosu baby a obi amuni abusuani nyina encha kese pa ena medema kojo David akumani ni kojo onso o Germany sesi a wutie mecha me ofa ase dada Ben onso o Germany dada baby a obi a wono oyonko Aminu mecha mo baba Ovi edika papaya smo okay Mr. Obarinyechna Mr. Fasika ni jebo hanu Jaman so Mr. Fasika ni jebo hanu Ori amenko na menko cha ama homeda awo Germany nyami aduma amafu bisa aye ni nyami aduma next month 15 February ne beye maami aye awo jaache omwana mu bisa se da bene beye aye mo pa no nyami aduma 15 February and ben wo jaache na menko Austria na menko cha Mary ane yami aduma ono nso omunya beba ageni bomo muso mo ba paka ababedru Ghana ofi Germany ababedru Ghana paka mo akwaba Germany fo muso mo ba muso mo betwa yi ni na me mo nyina akwaba medama se sama kire do ina edeman onabo maso ko fijima mafia eno ane giwok fo mo me ehunu sese mo de nyama papa ba on me na ka me fo from aba o oh no de say mo mo dia papa bibi ti say I be say you got to say me Chicago zabe wajina home wotene de word in atren mpomu na so me da se ba de akanya nyame bo ochira ya de nyina ebebremo sabre yeko monyi we na monfa entwa mo na ase yem fast na kese meti fo nyina oti agama so nka kwasibu afo teneka Prophet Joseph Mensah akwaparo kwafo so ba bebo adwumedie no producer na Kofi J Mensah DJ Don Richard Kotintin also na dia fan crowd demo dia ko TV so ene ade na ti kwa ese so dro no sara Kofi J man ko na ne me NMD adwumedie ho na mrama ho yapon na mpochina share we Nsem so Tini maintaining canon yama presang we are Nsem bibli ubi classe anyway ya tu medu you say
te sɛ nea meyɛ biara nyankopɔn so adom a ɔde adom me no mede me nsa bɛka biara na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ meyɛ dwuma yie paa nso afuom dwuma paa deɛ meyɛ nanso fideɛ me ho yi hyehyɛ me saa na obi sɛ ɛne agyama yɛato me aduro yo papa ɛne ɛwei deɛ yɛbɛda wase nti wo so ka kyerɛ afoforɔfoɔ sɛ ɔbaa ha no deɛ akɔsi no wobɛtumi abɔ afoforɔfoɔ amanneɛ na aseɛ tu kuraa nso a ɔbɛba abɛbɔ yɛ so amanneɛ meda ase